Mmakwa baba mchana Yesu. No first time mchana Yesu. Me the Apostle Stephen Joseph. The asafo na ko bodi ma to ano ya sha ase wo odomase sunya na odomase. Na say ni esum wo MA primary school ho na yeso. So I no first time mmakwa ba. We hwe kwan fa so a enya ade fru Nyankopon. Enya ade fru Nyankopon. Ere ka le say yin nanim say Nyankopon oyem yensa. The Trinity of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Eja oba ane hon kronkron. Sa nipa no so yemiensa, nipa dua so de yemiensa. Ye wo honhom, ye wo kra, ene ye wo nipa dua. Enti no hwe board yi so a ma draw circle miensa. Circle edika no eye spirit. Ena de to so menu eye soul. To so miensa no so eye body. Na se onyankopon pese odi ade brewa erika ne se odi ma ohunhum no o spirit no odi ma ohunhum no enti se odi ma ohunhum no ma ena wati atenka afi obeti atenka bi se wuhia sa ade kowe wuhia edan wuhia ka enti erika ba ohunhum no spirit no mansa. I want to be ebe say na bibi catch them say bibi ye mi say bibi ye mi say men ka bibi nkyerade bibi ye mi say men mo ade wo mpaye nti eba ohunhum ne mu o spirit ne mu I want to di kan ba first nti obi wa say na bibi ye mi say ma me nko ba maintain am koye na bibi ye mi say me nyo na maintain am ye eba o spirit ne ohunhum ne mu o tin kan bi ohunhum ne mu nti Nyankopon de eli kan de eli ba spirit ni mansa okra ni nti unya tenka ewo ohun mu a sese na abese unya fu Nyankopon wa na de wo yen se ubo ho mpaye you prove it ubo ho mpaye nti ahase no eye onyankopon the spirit no so God will speak to you Nyankopon ka chiro. Nyankopon de bekasa chiro into kasa chiro wa na ahonam no wotenka wohunu tenka se mebese minya sa de we se minya ejepade we minya we wotenka so Nyankopon kasa chiro wohunu de Nyankopon kasa chiro wohunu no enti unya te sa tenka na se me se minya sa se minya ka de no abo ho mpaye obo ho mpaye so obo mpaye na afi obo mpaye na abedi okra na abedi soul so aha no prayer enti obo mpaye pe efa onpe na abedi okra na soul ho na kwa be so bo hu se abedi okra na abedi soul ho oda na wo so da ya de ohunu ene okra no to da na so so da ya Nyankopon be so wede ma no a bo ho mpaye na abawu no afi oda na Nyankopon de eya kire oda yem we kire oda yem ene okra we kire da yem okra no bia wo so da na bia abase bia o sa mango o sa pe o sa any good fruit bia no na etimi se Nyankopon de e de sa bia obo ska mpaye na Nyankopon de discard e bro afi na be ka okra no so no so oda so da na me sa mango otenka e wo honhum no se me hia sika enti otenka so honhum so hia sika no na obo ho mpaye no na afi be ka okra be ka so no enti no ekwa ho se be ka so ni se oda na wo so da na wo de wo sa pe na wo se sika na sa be da be ka so no na be ka so na ekwa mbe so na obefa so a emma sika na wo hu se wo hu da em na ebem amango na wo sana na abre na ense no esika bo fe na abre na wo tim na ense no esika te kwa be so na obefa eba nipadua mu amma wo ni sika na kasa dedi kan se wo se wunya sa da ya make ya e wo kra ni mu a dedi kan se de se wo ka no to first thing
ka ɔno tum wɔ ho ɛnka nkyerɛ obiara because Onyankopɔn ɛka kyerɛ wo nko a wanka nkyerɛ obiara ɛne sɛ ɛbɛka ɔkra no ha pɛ na wohu sɛ wosa sika wosa bɔfrɛ ɛnsɛ yɛ abre kama ɛwɔ sɛ wɔde di kan sɛ wɔde woka ɔno tum wɔyɛ dɛ woka no tum Bible sɛ deɛ ɔbɔ no kra bɔne deɛ ɔbɔ ne ho ban ɔbɔ nipadua ho ban sɛ wowɔ bi a wotaa kasakasa wonya any good thing obi ade bia no so wotaa ka ho asɛm a ahoyɛ ɛmbɛm nti sɛ ade bi a wo sɛ wonya biara no sɛ ɛbɛ wonya ho wohu ɛwɔ daeɛ mu wohu sɛ ɔka nansa aka ɛmi ɔno nka nkyerɛ obi ne nipa nya Onyankopɔn ho ne nipa nya so ne pɛ wɔ asɛm ɛnti sɛ wohu sɛ wowo sa bɔfrɛ ɛnsɛ wo sa nka ɛnsɛ first sɛ ɔka ɔno tum second one you pray over it wɔabɔ mpaeɛ afa ho bɔ mpaeɛ ɛwɔ ade na wɔahu no bɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn yɛ dɛ ɛma saa de kɔ ne mmerɛ sɛ mmerɛ no so ayɛ dɛ ɔma saa de kɔ ne mmerɛ sika na wobɔ ho mpaeɛ a sika na wohu yie sɛ wo sa bɔfra deɛ woyɛ no ɛyɛ ade pa na sɛ kyerɛ ade pa a sɛ sika na woyɛ a woabɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn yɛ dɛ ɛdu a Nyankopɔn yɛ dɛ mmerɛ sika no mmerɛ sɛ ɔma saa de kɔ na wohu yɛ dɛ mmerɛ third one aha no so kora so wobɛtumi a yɛ akɔm kyerɛ wo ho so and also fasting yɛde yɛ akɔm kyerɛ wo ho wobɛtumi a yɛ akɔm kyerɛ wo ho ɛne ɛbɛta so wobɛde wobɛyɛ akɔm kyerɛ wo ho to so mmiɛnsa sow seed on it bɔ afɔdeɛ ɛfa ho waso ndaeɛ wosesɛ sika wosa mango wosa bɔfrɛ ɛnsɛ adepa bɔ afɔdeɛ fa ho kɛtɛ Nyankopɔn sɛ sika a wode ɔbɔ Nyankopɔn adwuma yi wode ɔno mu Nyankopɔn bogya de atwa adekora wonya de ɛho ban sɛ mmerɛ so ayɛ de ɔma ne mmerɛ mu saa nti ɛdi kan ne sɛ wote nka bi ɛwɔ honhom no mu a ɛwɔ spirit wote nka wɔ ho sɛ mehia ka mehia da mehia sika wote nka wɔ honhom no nsaa te nka ne ba pɛ na sɛ wobɔ ho mpaeɛ a afei no na abɛdi so na abɛdi ɔkra nim sɛ adekɔ na wobɔ ho mpaeɛ no na abɛdɛ na abɛdi ɔkra nim nti sɛ wote nka sɛ wonye sika a womu sika ho mpaeɛ a na abɛdɛ na abɛdi ɔkra nim asɛ sɛ mesi kakra no ɛkwan bɛso bɛfa bɛhu sɛ bɛdi ɔkra nim bɔ so daeɛ na wo sa bɔfrɛ nsɛ wo sɛ aduaba biara ɛdi a ɛka biara ɛnsɛ ɛne sɛ wɔde sika no abɛdi ɔkra nim na ɛkwan bɛɛ so na ɛba abɛdi ɔkra no ɛba abɛdi nipadua ama nipa ehu ama wɔn kasa wɔn nso wɔnyɛ sika ɛkwan abɛɛ so sɛ ɛwɔ body no dedi kan sɛ ka ɔno tum ɛnka nkyerɛ obiara ka ɔno tum wɔ ho ne nipa nyɛ ɛpɔ ase nipa nyɛ dɛ ɛwɔ Nyankopɔn ho ka ɔno tum ɛna keep quiet on it tɔso mmienu ɛde bɔ mpaeɛ ɛfa ho so bɔ mpaeɛ de Yesu mu gya no de twa ho hyia so Nyankopɔn no mboa sɛ mmerɛ du ayɛ dɛ ɔma sa de kɔ de mmerɛ bɔ mpaeɛ de ɛfa ho tɔso mmiɛnsa sɛdeɛ bi keka wotumi sɛ de akyere kɔm so de afa ho fasting akyere kɔm so de afa ho tɔso mmiɛnsa na wayɛ de wabɔ afɔdeɛ nso de ɔɔso sɛ wopa ade Onyankopɔn ade baako so no sɛ ɛmfa sika nkam Nyankopɔn ɛmfa sika yɛ de nkam Nyankopɔn ɛnti sɛ woammɔ afɔdeɛ amfa ho a ɛbɛyɛ de sɛ bɛtumi abam ɛwɔ honam mu nti yɛde bɔ afɔdeɛ de ɛfa ho afɔdeɛ a yɛde ɛka ho ɛfa ho sɛdeɛ bi a ɛduru a na ɔkɔkyɛ Nyankopɔn sɛ afɔdeɛ a woyi abɔ no Nyankopɔn adwuma yi wode yɛ nsɔ ano ɛwɔ ade na wɔde wahu no na mmerɛ duru a Nyankopɔn de ɔma ne mmerɛ mu saa these are the steps a wofa so yɛ de ɛgye adeɛ ɛde ɛfiri Nyankopɔn ho ansa wofa de ɛde ogye adeɛ ɛfiri Nyankopɔn ho these are the steps the spirit the soul and the body saa na teɛ na sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛhu ade korɔ no a aba ɔkra no mu no
Cause why show me team, me channel, go to my videos. I've done so many explain so many dreams I share nima bebe. So who could see ade bia ba okra no ho no kwa de aeba no abo ho ban. Say papa no abo ho ban. But so I dey abo mpa de etia. So na become need 7 videos ba, apostle videos ba. The asafo a ya sha ase minister of God